Odini ankoma barima yaw. Akora ade achi bia. Ene de na wo ma. Kofi. Kakra mpese me ka kire wo. Na me de ya futu mama. Ewiase nyina so tene se. Se de wo kasa ade achi bia no. Ade achi bia mpa. Ara to barima ne bre. Ade achi bia mpa. Ato barima ene bre. Akacho dada sa ade bia wakoma ane woni gi hu bia no. Ema obi nyim firi nsem. Na ema obi na adaw. Ema wonyai ento. De bema wani agi bia no. Ema wonya nto. Na ema obi nka ma wonyai. Tieniye. Abraba wo boni wiase. Se de be obetuma ko wani awa abraba mu nti fatu utimi ne. So bia nya wadamfo. Bia so nya wadamfo. There's no one is your enemy and no one is your best friend. No one is your enemy and no one is your best friend. 2. Emma kwan ma wo hia ene oba control life. Beside the system of you, emma kwan emma oba ene wo hia en control abrabo. Eso oba e control a ana wo hia control a wo wie ya pem. If you say enye sa na oba ade hyehye no, ti wo ye ba man fa tu tim. Bre bia be hu ne se wo so a wase na okote no. Na ke so wa ben wu. Bre bia be hu so oba na wo hia control bia na ke so wa ben wu. Fa tu tim ne. I want to nante ache. Ene na bema wo wonya ba bia gina. Fa asem we nante. Ye me wo ma wono. So smekase Ghana ne oba yeda wase ene wo futu sem ene nkura hyesem yeda ase eja